Nana March Yame, country near Bum, Tidom near Donte, Bim Kuminifa, you don't know my gas. Sure. I'm sorry for you, some of you are crab. When you said the BI translated in my pa, the sham, the akono, the sell tea, the also woo. I'm a money council, and near the Ababa Sumo Poku TV. So, I was coming on now. YouTube and subscribe to Poku TV. I don't mind that on me. So, fat to all to say the video be out to my baby. I so YouTube and Poku one extra. Oh, and also follow now be intimate. Come after you on TikTok, and also I am Coffee Poku, and also Bomadi and be follow. Na ye the video bi ato awanya bi ahwe afei so Poku TV and also our TikTok and also benya bi ahwe ye ko Facebook so and so page na da ho kakraka da ho boyi say stadium floodlight no wo so ye so na ye sham bi ada so kama and so Poku TV follow ye na ene ye ni nkomo e bia na wajoton de bi opese ye bon wo de ma wa and so ye bi abobo ano de ato de ama ye pon de bia ye bi ato tibra na ne ye medi nkomo ti aso numbers na the screen so no fa na ene pani kwanchefo ko fa ba tibia kese owura kofi Poku e ma nimonyamfo kokodufo ene no ni nkomo na ebra na yini nkomo na yeso ye mo adwaton de hu de enfama asofo ene mo nso amoye adusifo mo amoye nuro mo amoye sunsum sam mo nyina amoso mo bra ye je obi a bi afi amanyofo mo nso ye je mo nyina mo bi mo bra na yini nkomo na abusua no so emu entre na kai na so ne so se ye wo the cabin ultra MTN building na former MPP member honorable Amwakutufo ono so ni building bi she sa MTN for building nche ho na utfisa building na abosan to aso that is udu the Kabiaso Pro Jumper building no the to aso ho na Poku TV na me adom ya ba be bie studio ho waso a ye di eduma kama tibra na ye nyina ye medi nkomo straight away mami nko na me fa ensem no emfa mro na unim se medical bebo amane dada se Offinso konyansem ebeye deja ma Dr. KK Sapon former kotoko pani kwanchefo pa no wo kotoko team ni mu onu be pre dibre ni bi se yemfa Offinso akonya ema no sanso onu so extra oye de hye ma yewura ma kwan se obia mebo ni nkuro mebo abusua ni dua na yehwe se de oye adiase ni akasankasa na no me chechemu cho adiase ni ya kan adiase ni ya chese de sekan a ofiri abusua ni a woni abusua ni dua so ye abusua no abakosem amamre bi e wo ho no ma sebi obia enim a wo nim no ano na brabeka che yewura na ampa ehu se wo ye de sekan ano nche se bia wonim abakosem ti wetimi aka da bi wo kan so kra na o se ehu se ampa wo de sekan na wudi akwan ni bi eyi eno ana yewura ma akwan ma abusua ma akoma edunsom obia ba me obeka ne de che 17 obia ba beka ne de na yewura hwemu ama nananom so so ne daye ese kotokɔhene so de wotena se a se bebu ono nye de obi ka no wotie wo hwe de nananom de abeso ne daye na ode perepeye no kroye na ode aba ama asantemu ayedu ne senti ɔhene tena se ma nananom so ne daye ma obomɔden a eyi abusua a omo ye ade asefo ma omo so koyi de hyebrante de ne bai ya ka de hyebrante a ahemfie de obi oye onima amamre ni mama ne bia nim se this year yede ni ba bedi ade ne friend de hyebrante ema omo kokoyi ni ba ya ne friend na Poku enei de tiaman kasa wa nyina na Poku sese de kuro no amamre ni amane a esefata se obetimi ahwe kuro no na yewura de kuro ni se ne sa obetimi ahwe so de ama kotokɔhene no de aba beso asante no ampa waye enei pepa me no ujima a yedi nkomoyi Poku TV yebo amane mo ka se mbeka che mo se okwa akosha patem nti se de kuro na amamre ni amane nyina waye a wo swai de ache kuro no na onim se ansa na ba beso ache kotokɔhene no o se sa amamre amane nsuaye kuro no mu asiesie bi a aka eche nyina no o se o hwe se waye fi ho ansa na otimi aye ye ka se kuro mu asiesie a se bi enkonwa ho edura nyina aka ho bi saa nso na kuro mu aprapra se kuro mu bete na hoho ba mu a nsuaye na chi no omba mu akuru mba ya kono ni nyina eka ho bi ana ye ma okwan se kwasha patam na fe kosu amamre ni amane se de esika se badwam ni ade nyina no ohene ama kwan ma
ɛyɛ Nana Poku a ɛnɛ wɔsɔe ɛwɔ ɛyɛ Offinso Nana Matra Kunya esi on be Offinso manhene sisi wɔsɔe de akyerɛ kuro na bibia ɛkɔso wano enche ba be sɔe ɛde akyerɛ ɛyɛ kɔtɔkɔhene apemso otumfuo se to abio se tu nya mekase ɔhene me bodi an mabɔ mu ase sanse ɔhene kase sei de asanteman yɛsom waawu ɔhene yɛsom waawu ebodi an na kyese ni agyepa sanse wo yɛ ɔhene a yedi wanim ɛkɔsa nkuguo de yɛmfa bi nkunimdie nko an yɛfa sanse wo nko an na wabrafo timi gyina wanim na edi mmensɛm kyerɛ wo na so du abonte a yɛhu sampa se tu wo bɛma mu ɔse tu amakwan otumfuo se tu abio amakwan ma nei Nana Poku a na ɔhyɛ apatam a mpepe sɛm no kasa yi de onsu an kyerɛ kɔtɔkɔhene de ɔde aso apatam na mum Offinso fie de sisi de ma menka no ketua bi netie ɔhyɛ apatam so what de meka no ezeze de Nana Poku asua a wɔfa Dwamena Akenten a ɔtɔso mienu se edin a ɔde ba be sua de akyerɛ kɔtɔkɔhene Nana Dwamena Akenten a ɔtɔso mienu na ɔno nakonwa ana Nana Poku kokoso mu a ɔde eba abedi ade ɛde aba besom Offinso na ɔde asom asanteman eti abusanfo me mpesem na gye nsɛm na kan bebrebe esan sɛ enkwan wo ɔhu sɛ etu hwa a enye obi kra na bɛka akyerɛ udu wa no wate ɔhu ayɛ sɛ prekese no udu koti apɛ no ɔhu pampan yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ ebra nananom tena ase na ɔmo twɛn sɛ Nana Dwamena Akenten a sɛ ɔna ba bɛyɛ Offinso hene eba be sɔe ɛde akyerɛ kuro no sɛdeɛ na enoma esiko ansakra na yɛde ɛyɛ nsuaye no so atoa so ɛde ama Dwamena Akenten ya ɔtɔso Dwamena Akenten madina bɛka sɛmantwerɛ pregawa kiatu Dwamena Akenten ɔtɔso sɛ nananom nyinaa yɛtu na mesa kakra sɛ wudi na Offinso ese ubia ejina onu sɛ wahene bia ba be sɔe a nananom tena ase ohu wɔn tena ase na afutuo de osi kɔtɔkɔhene anamu ɛwɔ hɔ nom no ahyɛ sɛ nananom bia ka wɔn kontire akwamu gyase nifa akyeame adɔnten saa ahemfuwe no nyinaa bɛhwɛ sɛ wɔn bɛsrɛ ɛde ama ɛyɛ ɔhene foforo a ɔba no na ɔmatu nefoɔ ɛwɔ fie ansa na ɔba bedu ne wura anim enti ɛno bi na hu sɛ ɛkɔ so no wei na ɔmo twɛn sɛ ɔbɛba no aba bɛsɔe de akyerɛ kuro nti ɛba saa na kuro ne ti ana osɔe ɛde kyerɛ no sanse ɔno kuro no kontire de yɛfa ne sɛ koti hene no ɔno yɛ kuro ne ti hene no enti ɔno bɛba bɛsɔe de akyerɛ no ansa na ɔno asɔ ne sa ɔne abusuapani asɔ ne sa de na ba bɛkyerɛ kɔtɔkɔhene na ɔba bɛsɔ afenam asu bibi e de akyerɛ tumi no nti ɛno ana hu sɛ na ɛkɔ so no na tie sɛdeɛ osi esuaeɛ ɛde kyerɛ kuro no na yɛmra mewie dwumadie no
Nana March Yame. Country near Bum. Sidon near Donte. Bim Kuminifa. You don't know my gas. Make a bracket or trust me. Make a bracket or trust me, and I don't feel for flatness. No, I give me a room. Let me make some an animal whom you are sure. Miss Raffles, he won't get a come together. That's some part of animal, but me and I made that was war. Now, was only at was from me. Maybe no cry. Enemy sick. Let me give us and Kaboom and Quasua. This is no. Ye, name with ye, and woman name, Malia. Abushia and Kaboom, Achakoya and Kaboom, Fesumania and Kaboom. And now, ever soon. Say my yes, sir. Recommend. Ampa wakyerɛ sɛ kurowura kɔtɔkɔhene de tumi no hyɛ ne nsa a obetumi ahwɛ kuro no so de aba abɛsom asantehene ti we deɛ mo ana mo tenten ana wanyini ne fie kɔ anim dabi ɛnyɛ saa ne kɔtɔkɔhene wɔhwehwɛ kɔtɔkɔhene deɛ ɔno deɛ wɔse baabi anokora ne da no ɛhɔ no wɔde to deɛ ne nananom bɛka akyerɛ no deɛ nananom bɛso no daeɛ no ɛno ana wɔde yɛ adwuma nti hu sɛ wɔn deɛ de sekan ana yɛde ama no tiwe kyerɛ sɛ ahyɛm de hyɛ no ampa obetumi ayɛ adwuma no na akasɛ ɔbaa bɛsuae ɛde akyerɛ kɔtɔkɔhene yɛne deɛ akyerɛ deɛ bɛbɛ akyerɛ bia Poku TV yɛ ma so ɛne mani nsi ɛwɔ ho yɛde nya ba bɛso mu na ahwɛfo nso ahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ahensɛm mu kunyasɛm mu tumi mu na wahu deɛ ɛfiri hɔ pɔte ɛde ɛba mede ɛne Kofi afiri kan na hyɛ ne so sɛ ɛyɛ Poku TV no ne gu so ahwɛ no mede kan ka kyerɛ sɛ bra na yɛni dwuma yɛpro no yɛbie de ato hɔ yɛwɔ the cabin MTN building ne nkyɛn hɔ no ma wode odu hɔ no ma numbers na da screen ne so no fa nipa akyi akwan ɛne ne numbers fa na ɛfrɛ yɛn na ɛbɛba na yɛne waba bɛdi nkɔmmɔ baabi a wɔ bi a yɛbɛtoa wo na nkɔmmɔ bi a ɛsɛ fata bi a yɛdi saa nso apɛ sɛ ɔba ha nso a ɛno so ɛkwan ne da hɔ bra na yɛni nkɔmmɔ mamfa kyerɛ akɛseɛ ɛfa ma me CEO Chairman General Owura Kofi Poku ɔno ne gyina afidie no akyi kyinkyim yɛ sɛ yɛbɛba mframa no biribia atumi ayɛ kama afei nso technical team no nyinaa yɛda mu nyinaa ase yɛde mbɛsi a nyame adom a video bi ato akyiri a yɛmama so ɛsi wɔ ho yakra Poku TV.